Sexy grandma. You have a cat, the castle, I want to tell you, no more. Let me trust you. Kuma pem. Ayadin. Nanso, nyaminti. Ebeye bre. Okay. Eye nia ye nua bema ye wofa. Ye nana ye Abusuapanin nana kwapena ajemai prempe se ye kase ye kan ho asema ye beka ma ade ache ayam samwati bebre na enura mi hwefiri asem bi me kwada aye ma na ntie wo se meka mame Esther onfama soma me kakra eye yenia ye Abusuapanin a wo free ho a eye nana kwabna adman prempe ebedi na ade no sebe ne yire eka nchini gui ne kokochia no eye council of elders ne ene ne ti wona an osore wasenana ukonso wonkoi mpapo a wawura hye me no ekwan bia so na wo se oboa me mami di akonwa no ema ne ye fese de wo ye ye no nemom na na me shobo eye wo yiri a wafiri mu no menye ne se wonko a na asamato ato Asanteman nyina enti nana bibia wo hia bia wo drum e wo wati frame na frame a me frame penifo ne ababe wow o kansa nana ebo eto ne yam yakọ ho adwuada emneda ye be ye fia ayawo afi ye tete ne frame mu a nana ye de wada ne bempuso nana Asanteman nyina ne Toronto ma me ka asama nana ede ahye ye nyina ya mu akire mu se nana legacy a wogya no ho no momi ya nto aso
Oye bema bia, oye bema muya. Oposi, opu adie, okasa odwene ho mienu ene miensa ansa wabie na no akasa. Oye nipa ba bia ehwa ase no, ehwa na oba ebekeka niema bom ema ne yeye. Enti mesramo ekuyo ma mo nyina mo fa wenye sumye ene kete na mo naso. Na mo hu se adwuma a wode ahye yensa ne se yentena odo kroye nyamisro ene ebuo mu. Baby a odo obi a ebuo wo ho. Se odo ni ho a ebuo ma ho da. Enti de na de agya ye no. Ebusua Asanteman ye begina ha eyiye de ye ne a eboye kotodwem. Ye ne ye ziefo na eye. Ebusua de ye ntra de nanso eye yamamre ene yamane ses ye nua bi firi mu a ye begina ho ne ye hu se ye nua no ye ne no na na ye dai esom eye na nakwabena agimai prempe ye ne ne som ye no wodi osia yoyo bibi biare wo so ye makuo ne bia wo ye nti se ne wa firi mu a Asanteman ye ye ka kire busua ne se wo kode enso wo nkoi ye termochi esa wasida wo kwa woni ya ye no natia wo kwa ye wo ha bibi a wo hia bia wo me number frame wo frame a woni nana dem fi so di nkomo emwa bi a wo hia bia no ye beba abeboa Asanteman ye ni bi kurari akeken ya nsase funra hom ye kosie ye nana insure ye management ade ene ne duku a omfa enkonkotwa asuo no eneso ye begina ha ye woboa kasie bi a ye modi na mum de ebe ye ne se ye de be ma abusua so omfa nsesa nkonwa na ka bia beba yie no ho bia so omo de tene se ebika wo ma ya Asante ye bechi ade aka ne nyina ni ebe gina ha abusua ya manesia no ya ya ade na mompene ye ne pne tete pritetia ya bia mani da na ogungo osamani ogungo osama kwate Asanteman na mo ase mo mo ni kasa mo ka yesu ati osi abrobo tumi ya mama pati amayebi ogungo osamani ogungo osama kwate komenso ya chane tantiagu ana misme frana mama boye eno ae amamedumo kankos amahema nana santua nana mwa kwaba aya de